Blessing. Yes, Dad. And the last Sunday, December busumi mu. After so the last Sunday in the year 2024. Wow, I got 2 days pair. Na afini nyina akọ na wiye. Aw, Ebeneza Nyame, baby ode yin ababedu ni. Afi mu emu ayaresa, emu inshira, emu bambo, emu impeja, emu drum anyame edo drum yen. Aw. Oya medona ayayesa. Aw, ni ayenya nyina. Ayo nyame do ena eyeyensa. Nti na Erade Ayeyi eden ena ode be hye no anemu. I will give thanks to the Lord, for He is good and His love endures forever. You will give thanks to the Lord, for He is good and His love endures forever. Onyame adehye mma nyina yembum na yenda Yehowa ase. Fisɛ oyi na nadɔe ɛwɔ hɔ daa. God Almighty, I thank you for the gift of life. Keep us in your grace. Cover us with the blood of Jesus and deliver us from all evil. Amen. Amen. Aseda Nka Nyame, Ayeyi sokadoda, sewashe Yesu, afibu biaa abedu sesei. Woara na medawo, Firi Aseda Nka Nyame, Ayeyi sokadoda, sewashe Yesu, afibu biaa abedu sesei. Yesu, woara na medawo, Firi ajikwa Yesu, Yesu, woara na medawo, Firi Oh, blessing. Aka 2 days na yera afi 2025 mu. Na esan se ye wo honam ene honhom wiase nti. Aya den na ɔhaw bɛba yɛn so. Nanso yɛnim sɛ the Lord is sovereign. He rules over everything. Na deɛ bɛba yɛ akomu biara ɛyɛ ɔno na ɔma ho kwan. Esan sɛ onim nea eye ɛde ma yɛn. Ɛdeɛ no nkra nhyɛ a ɔde wura afi 2025 mu. Impo sɛ ɔha bi ba wo so a. Se ɔhaw bi ba beso, minim sɛ woka me ho. Biaa ebesi biaa eye ma me, fisɛ wama ho kwan.
Firi sɛ wowɔ me ho dɔ. Onyame ba. Onyame ba. Yɛda Onyame ase. Yɛda Onyame ase. Sɛ wahwɛ yɛn so. Wahwɛ yɛn so. Afi nyinaa mu. Afi nyinaa mu. Afi yi nyinaa mu. Afi nyinaa mu. Ne dɔ. Ne dɔ. Ɛna ayɛ yɛn saa. Ɛna ayɛ yɛn saa. Kae sɛ. Kae sɛ. Afe foforɔ. Afe foforɔ. Yɛbesi mu yi. Yɛbesi mu yi. Ɔhaw bɛba. Ɔhaw bɛba. Bama owurɛ mfi sɛ. Baba owurɛ mfi sɛ. Onyame ka wo ho. Onyame ka wo ho. Nea ebesi biaa. Nea ebesi biaa. Ɔno na. Wama ho kwan. Ɔdɔ. Ɔbɛhwɛ wo so. Ɔbɛma ne dom. Ɔbɛma ne dom. Edi wo kan. Afi mu. Amen. God loves you. God loves you. Blessing. Bye bye.